yɛhyia bio a yɛde bɛdi nkɔmmɔ medin di nana amisa ayima ha yɛ learn hyɛtwi ɛnɛ no yɛhwɛ nkorɔfo a wɔtena ɔhene ne mfa so ɛwɔ aguabɔ ase yɛnkɔne yɛnkɔgye bɛne yɛmfa de sua no mmerɛ wo mpanyini se yɛde gya wo a na yɛde asoa wo yɛde gya wo a na yɛde asoa wo ɛno ɛne ɛba yɛde ɛma afi yɛde sua no ankasa ɛni hefo ɛna tena wɔhene ne mfa so ɛwɔ aguabɔ ase na odi kan ɛyɛ nimfa hene ɔna odi kan na yɛkɔ asɛneɛ hene ɔwɔ nimfa so bi yɛkɔ adɔnten hene ɛwɔ nimfa so akyeame ɛwɔ ɔhene ne mfa so akyɛmpɛm hene ɔwɔ ɔhene ne mfa so akwamu hene ɛwɔ ɔhene ne mfa so na afei nso kurunti hene ankasa ɛwɔ ɔhene ne mfa so mebobɔ so ama biwa nimfa hene yɛwɔ asɛneɛ hene yɛwɔ adɔnte hene akyeame akyɛmpɛm hene na akwamu hene na ne wotwa to no yɛ kurunti hene medine gusu nana amisa ayimi yɛbɛsan so aba yɛ abrɛ wɔ adesua foforo makra